Kanina dawo. O show home denie. Wana mi afro. Wana mi esro. Ye baba Gideon ye. Sanka wama yesro bemwa. Akatamfu. Omo mimni yeni musto. Anka yeni mkosia. Efefa sanfuma. Ye baba uji ya fo dia sikafo. What do you want to say? And I'm in a flow. What do you want to teach? What do you hint? Yeah. What do you want to you come, baby, give your breath and you make a come you come. Yeti abase modi na mebe kwa mawo Bible for the wine and ya mremu ni amasisi enina Mind bo ha Yeti give your breath na mebe kwa mawo What's in the Nasia? They were once in a 2 million the Diamano or the Checo. I walk, Edgeman, I went to Alba, Sika, Mimba, I am or the Checo. I ran here, no, dear Brandon Check, how the Prophets give you no for yes, you do. A man for a see do. A see do coach. Or the button the was here. I just saw the canals. I can't do Metatron. Holy Linda. No, Lydia, I know it's true when I have on this way. Of a running chain, oh, Yamiti, the way Yamiti, Yamiti to meet Yassi, I will join them. Tell us here you are Yadi, who could do for Yamino, Yadi, I mean, that you know you're portrait upon Yamdi, Yadi, Idion Yammi to me and the medium man of the Yadi, of us up there. See a comb, so far away, oh, dear, comb. Give your breath and I made a come I come, Yeti, Abasa Modi, Namibe Kwama. The Bible for the wine, and I am a Munia Sisiana, when a in your breath, and I made a come What's in the Nasia? There was in a 2 million the Diamano or the Checo. Say what the man come nyame enshiro bibia na wontutu bibia anamo ensi basayi adom nyame ode na basama Moses eyi edom kese esirem sie jete nyame asom fra katachi adabia wosom de odom ankoma wosom fra obibia Eradi enshiro bibia na omwa obibia ene nyumre baby bia wutie me bia me yimpa yese ensu yi wate na ensu kra yi amusu nka do pa wo sayem onipa bia wompe wonhira ompe wo yediem ompe wo nkoso no Eradi entua ne ka ema wate
ene day odomankoma enhye bibia brada na Yehowa enhyira Queen Ewurade entutu anamo ensiye tumi bia ebe sori ewo wo so no odomankoma ensori entia saa tumi no Mami aba ho te sen odomankoma enhyira bibia ne basayi adom nyame a ode na basa ema Moses eyi edom kese oba no ahye video sister Ekuya papa bi otomorosi ho te sen odomankoma enhyira ene basayi adom nyame omwa onfa wonfiri adom enko adom ene ye baba bedi nkomo wate ye bedi sunsum sem ho nkomo uhia wo your prophet ya na wahia sunsum ankasa ye de ehade ye ka sunsum sem de hinta de fia bayifuo akyekere akosie no eha ne ye sane ene ya mpense mu enko ba bia share video no obaso no share video no obaso share video no ansa ne ye bedi nkomo just share the video my video ni enko nanim obaso share video ni share video ni invite obi share video no obaso no share video no share the video share video no na wonsa enti obi a ensa enti minkabi enne teachings na eba no very great teachings big smack on what to saying odomankoma enhyira na ontutu anamo NC Eric utimi from Istanbul mechia Istanbul fo nyina ene anwumre odomankoma enhyira bibia basayi adom nyame a ode na basa ema Moses eyi edom kese esrem se jata nyame wo so ne ho ne malamatudu oyera nyame serebu a won sere nkire ya tamfo mama Lydia ho te say mama Lydia etimi from England mechia England fo nyina ene den odomankoma enhyira obibia na wonyame kokoroko no amu obibia ene ye bedi nkomo afa sasa ho ye ka sasa ede ne sasa onipa bia ewo sasa na o sasa no ene kire onipa ban a wo ye den wo ye wo sasa a ede mu no ene wo se obi wo no mu a wo de won saka ne pene ya kyew wo se da no osofo okwase ampani no okokun obi no ayada bia mekahwe nipa bonefo aba ayada bia oman Ghana nipa bonefo ayeden aba obi aye anoso me frɛ me ho osofo obi aye oso me frɛ me ho osofo ayada bia mekasa hwe titimire mu no ansa na obi beye sofo no adom no eba ne so na wakope master na master no atete no otete na wotimi apie ababontin ene de obi sore ya waseme ya sofo tima bia nyede eninimu odo bia eninimu entitiye bia eninimu entine de ne se wono no obeye de oni obi wono ma wode won saka na nyame buafu wa wotimi giri so eyade ano omoye no mukum nipa ne da na one day no kod ne se ko kan obi ane sasanye de obi ane sasanye de ne ukuna maami ya bachewo wa America for soldier for no mu mia bayi George Hwan konkunu de America ye obi wo hono mu ne sasa edani mu no den obi wo ne sasa ye ka sasa ye honhom sasa ye honhom enti obi bia wo saade ni bi ewoni mu ni abo atromo ne sasa ye den pa enu nti no obomofo ekoku saa aboa na ewo etu aboba aboa otromo ene osono omutu aboba ye di kuom different from normal aboba na ye di kuom because no omo ya aboa bi omo sasa eye den enu nti na se ubeku aboa tromo ni wadware sasa duro de enka omo ni di ne mrantesam ewo kwaye mu a enti no ansa na osasa ebeye den no ene me baba ba kire onipa bia na se so element adawu eye den ese nipa bonefo ayeden aba wo ho no ma you need to protect yourself said the obi emfa wonko baabi enko ye waduro obi emfa wonko baabi enkokum obi alex wo mia ukonkron pa se bibi ye no bibi to no se wo sasa eye strong wa na ukita heavy element ya me pa chaw enya dia obi betimi aye obi bi da
And I want to also for Trempena, be very careful. When you come for air Trempena, be very careful. When you Malam air Trempena, be very careful. When you Ohene air Trempena, be very careful. Me can't some atropa. We will be a one malam air Trempena, be very careful. Yeah, me royal baby Georgia for a him or what Georgia. Mammy Lydia so a UK for him. Mammy Lydia the last week penny you see, you didn't see a dear so dear I feel ni aye till landing for you now more him any Mammy Lydia a Jane. And a Georgia for you now him any royal baby yeah baby one. Baby, nyame onshira no ntutu anamo nyina ensi ye obaso no ahye video ene ye di nkomo afa sasa ho ama se wa herbalist ama se wa herbalist oso tami ewu ho owo bibia ye den ewo ho ama se wa herbalist ho te san ene anumren nti wodoyin ma wani nya den ena ho to yete wa ma wani ana wa wo bi dis beda na wonan ese se osasa na da umu no eye den ento ni bi onipa bia na sasa ne sasa eye strong no untimi mfa ne nkwaduru so enkoye ne aduru ema ne enye yie da biara da aya da ene na meka ohini Biliam ohini Balak ekofre Biliam se omra mebo Jacob dua na won domi Israel na Biliam ka chere ne se ebe ye den die nyame domain no madome no obi wo an sasa de ni mu no ye den wo de won sakoka na ma mie waso ebe ye hye onipa bia na se wo element ada wo mu eye den na wo protect wo aura no eye strong the moment wo aura no eye strong ma mie onipa bia ni wo betimi de wachi aka form de biara da Mesiwe wo element na da umun eye stronger onipa biara oni wa wo betimi ede wachi aye den aka form da enipa ye o enipa ye wicked enipa ye bad entu wo ho ma wani enye den ma wo sasa no wo element na da umun no edin ne be wo be ya wo element na da umun no ebe ye den etwa aye da bia meka entu nipa bia ewu a ne sasa epie Told yasi, wonipa bia ewu ne sasa ye den epie ye ka sasa eye honhom wonipa bia wo sasa wo wo de ye mesoso me ye den me wo me de kofi ho tesen ewrade enhyira no tutu anamo ensiye wonipa bia wo sasa wo de ye mesoso me ye den me wo me de ye edie ne bema wo sasa aye den se wo sasa ye den obi ntimi mfa aduro enjimi hu aye da bia me kaswe wo pesi ohunu nyame a ben na body a wo boye aye pesi ohunu nyame a ben ya da bia kase se wo pe bibia ka kire nyame na wo ka kire mframa na enne me ka kire se so pesi ohunu nyame na ohunu nyame etumi am abode a nyame eboye no tabembe nyame abode tabembe nature because nature is God. So tiatie wo pesu hunu nyame a bembe nyame abodi a waye den wabo because nyame na body obobo oye no otitim enipa pe eni nyame bo ni nu ne ho enipa ade nyame enema nyina nyame bo oye no wogitu mu se eye na enipa pe ene odoman kuma bo oye a onu ne ho se woye enipa because enipa ye wicked enipa ye bad enipa ye fucking ene wone wo sere wo chi no be sew tu wo ha no ma wani ada ho obi chiriwa wo so wa chiri ni bi obi tawa no so wa tan ni bi obi dowa no so wa do ni bi na niama ekoyi obi tawa ma me tan ni bi wate obi dowa no so wa do ni bi hwe anye mi se nipa pe ni nyame boy fa be ko Revelation 22 nipa pe ni nyame boy a wo chi wa nu ne ho se wa nu ne ho ese wo ye nipa obi dowa do ni bi obi tawa no matan ni bi dia hye onyame din konkon nanim nyam na ne ma dane to tie obi dowa do ni bi obi tawa so tan ni bi na hye nyame din konkon nanim nyam Yesu Kristo dum ba bi ne ko twaba no hye nipa bi no obi wa nati sema no tie obi wa ma nati esema ye mame nipa wo nipa tirimu osumu
ma wani na wo enti wo pese wo hunu nyame na body aya ne wa bwa wo pese wo be nyame aya be nature me so pese wo be nyame be nature be nyame body a wa bo to yate be nyame body a wa bo be nyame body a wa bo to da bia no bi pese wo pane osunsun wo so wo ne pane ene me be chosa be wo mo pane osunsun edra nado a anadwo a ewie mu aye tum ewie ma ye din kope banche ye de wo pane osunsun ene me chira ai banche ye din ano to da bia no obi abe ye obukata obi abe ye wazam usika woni ho won pese obetua ene me se ene me chira wade ye dan ka won pese obetua ye menua ba mama ho te se mi bo wudin wo platform nso na tamfo tito nsuom ho te se odoma nkoma enshira no tutu anamo ensiye banche ye dia wo be sensen banche ne te se pane wo be sensen ano ne se pane no akobrode ye ho ye wasem a wo be ka kire brode ye no eno tin brode ye nua ne wo fie no brode wudua wo fie ye dangerous obi bia na e bia wo si dan a wo ye garden e wo efie ne ho no ka hu se fie no untimi nsisi mu nwie da so dia tie obi bia wo si dan waduadua banche ne brode e wo ani mankani e wo dan ne ho no e dan no nya dia wo betimi awie dan ne da because banchi ye nua no ofie ena brode so ye nua no ofie because brode ekita vitamin K it receive good and bad energy enti ye nua no ofie to da be no obi de wo ka wo mpeso betua wo ka no onipa no wo bi pa ne so wo mpeso wo betua bua paye wa be yo frakadam ataji number 2 to the azanta na number 3 so the na wape wasensen banche nte se kendo ye kitamia anadwu de suoma wo bia ada no sore the cobrode ne ho wodru brode ne wa ye wo wesa wo beka wo sa wesa ne be nchira wa because nipa no military da kodi amanfo nsabone me chira wo frame na me hwehwe wasem nim na me hunu se wasem na ye no kora na ma ye dai ma chira so dia tie enti no wa kan nsem no nyina awie no usie bia onipa somasi wa kan wesi no nyina awie no usie onipa somasi ode meka ompeso ode ba sadia me dia de ye wo no fakọ wo no we fed dotebo dotapanie dote yini panie obia nko na chie dotapanie sa we have no warrior panie fa wowom obi wo honom a misi obi wo hie gya mami obi wo honom a wo hie gya ansa no wajao because the war ye no want jai why ya let so be gu anim ase no go be so de etia wo misi fa wono obi wo honom a wo hie gya ohia eja tanankasa ne ohia gya wo ne widiem to yate nto no de awo ho ama no ne manyina ayi kudem no diate wa wone pane wo se brode me wes ne de menka wo hanchiro me ka wo hanom a ebirum de ba kodidi amanfo nsemonen nto freme na me hunu sen wasem na wo ka no eye no kora obi abaji ukunu a me pa che wone pane ani ukunu nkokko ne wa mimia ko ze de eku eme papa emia na yede kun ani ukunu nkokko me pa che oba na franchise onya ukunu chidi wa nya no abe wone pane ye wo pane wo ho so tiase eno ye de banche na ewo banchi ekita tumio banchi kita power wonim se obi wo de banchi tujema najo utu banchi a won se utu banchi a ye woni ti ye wo banchi ni eti na duane no ye woni ti ene ye wona se so wo wo de banchi no ebe tujemu wo de banchi ni etujemu ha banchi ni ebe bin uwia aben odi ato gem no ntino oye ni se ani tini be yaden ebetu wonipa bia da wo se wono no wo aben obekire onyanta ma mekire no na ni hunu so yet bibi wo baabi otu ya musie entutu bi be frafri ado ne power no no ni ma agani no odi ate ene ni ma agani so se no odi ate eno ni ma agani no
so yet bankye no de ato gye mu no obi wo no mu a ohie gya ma me ka no kora kyerɛ obi wo no mu a wonti gya yi o Messi will be one no more. Workers who are best sell, or best sell, into woody kind sell. It's mainly about our father, and they are before our father, because I before them to Pentecost in the prayer for them would do communion. Our father, the woman should not yet, no chairman, a small, am I a small, yes, mamma, Christian brother, Christian sister, no doing someone else. I did keep town or Baba Chief doing some. What person there would do one no copy more dying and Casa Copper Banch. Bancha, dear, by my tontoing. Oh, Bancha do a fui. Gabanche no soja fa banche no tum ma banche no toto wo ye ni tini se ya no ahoma bi sa banche no mfinimfini banche bi ahoma ye den esem ahoma no ne ma gani so se no ahoma no eno ne ma gani no ahoma no eno ne ma gani no obi a wabeji obi bi wasode etia wo or how so be go anim ase or ton wo ma watamfo dia wo nyeye no o se waye maame ankasa maame ya no ma nature tati atiye ya no ma nature e ma things are no kentin ama se wo se wo kono a obe hwehwa kwankyere no no dia wo se next time bi mu no on venture maame wo wa protect what enipa aba no wo munyewu Mami, unua kura obesel. O maame kura obeyew. O papa kura obeyew. So piate, unua kura obeyew. Eh, enti mo ni na ho. Enipa aba no wo munye. O tutu banche na. Banche no, banche bi ahoma, o te secondary ye kitami. Enti no ahoma ne samutia kosi. Banche na be na be ye mremme. To be ye ni tini se ya na watwe. Ahoma no eni asem no ahoma ne ma gani no ahoma no banti ahoma ne asem no eni ne ma gani no na wonipa na wose obehaw wonipa na wose twen na wobehunu wonipa na wose ade ekita wo no wo gye afiri wo nsam ama wabra boye mobo no wonipa no chiro ni din ahoma na twen awiye no ma me obehunu si yes. You are magani akwe ala you are magani o aye se wo so wadura nyame so wotumi maami so wo bayi ya kunu se wo so wadom no dia fe so sem o bayi ya mani hunu so wadom aya da bia meka wo pese hunu nyame a ben abode wo be nyame abode ya edi nhyira ye den ebere wo se ye ni dua na ba no ne fa na ha no ensa ye ho yade ye ba obi wo ho no ma wo hie gya because no eje bia nkone so a de wode ye wo no onyai wonti jai obi wo ya da no ho feru wonti jai wonti no akwachi bayi wonti akwachi bayi wonti akwachi busu wonti wo chi asofo so wonti wo chi nro so wo pekoye wodo beba fa ma me wada na so do wate enna mesi wonti kakra wo benya bia na kise wo de kwaduro so wonti kakra bi obeba na boso bia kise wo de location ma mo so fa le bla location ya wo location papa wo ho original location metatron location metatron movement choti asie because onipa no wo tu nwe gina wo pese wo anu aduane bow wo de wono ni enidi na wo de ukori aboda se nkurofo no mo ya beifu wonti wakoji beyi wonti wakoji bosom wonti wakoji aduro wo hwe kwan obefa so asew de wo ye wo last week no wa hunu si wantimi last week de no wantimi enti no obehye kana ma me fagya wono me se fagya ya de wono mani hunu se jebi dumja o jebi wo wa odumja mani hunu se power pass power enwa wo shedade atade na so de ni tujemu a wo hia maneka enwa so de wate enye gya wo ho wo gya wo ho wo mo besew wo gya wo ho ade kita wo no be mo na firi wonsa ntino wonya banchi ni bia bepe banchi ni bi wonya banchi ni bia
na wayɛ dɛn wafrɛ me ɔfrɛ me a na kyerɛ wadeɛ a wobɛyɛ so what you are saying you have to get power on your tongue tekremaja so what you are saying adeɛ wɛ when ɛnyɛ nkyini o ɛyɛ biribi foforɔ obi bia wopɛ power of your tongue no mepa kyɛ wonya from wisa na wanya we bi anadwo 12 o'clock no bompa ye bo naked said ye would free wona yam ebaaye no saa tem no sɛ woyɛ saa de you have to get power a wo kan bebam wo se abɛyɛ adwuma de wo hwehwɛ no won sabeka wo domi abɛdome wo hyira abɛhyira because nipa a wo maba no mame wan buruskoto no be buruskoto mese wan buruskoto na obe buruskoto mame anabe ho tesɛn mese wan buruskoto na Michael Yehowa enhyira no tutu anamo ensiye mese wan buruskoto na obe buruskoto mame buruskoto wom momu no se power day who say power no day power day ma woni mmere wate ne wiase na ye baaye no wo kase won ne nam ho just like that wo bi baji wo nhyira obi baji wani monyam because on koso na wo koso no eyo bi time ka wo bi nkono ne ateche na odom damu no wo firi esoro honom abet tawo mo so ateche nim saa ne ka wo bi nkono aye ka wo bi nkono wani magu ase ka wo bi nkono de ekita na firi wonsa wo de hwema nyame wo na wo ya wo na ase property se boliga akonfem yi obi a emfi wo mane manye yie ma okakara yes ma kotoka bi ni dam udo be wonu de ofi abayifu ba abekire mesu be wonu de ofi abayifu ba abekire wo meka se hey ehane he yes no saa na obi yi we bi kra ne nyankopon no na obi nyina ho eno ti ne asi e wo hyebre en krabia ame krabia ni adana wo hyebre krabia ni adana wo krabia na nie me kutia wo awade no be kwa enye yie adwuma na wo be ya no ma se no obi wo no mo onu nkase nwianom na eya ni nwianom like Joseph onu nkase nwianom ne so de tia no because of nani munyam a wo nyame de adom no obi wo no mo ni nwianom ankase na etwa mo ho agira mu abiri watwa ne ho ne wo se no because we nya because we nya ni nwian nyaaye because we nya ni munyam no eso no obire ku kra na so na kokokra yefunu ba akobo mu ma no entafo kro esuru bi ya destiny ene obi a planet ofiri so twie obi wo no ma woni onu nkase wo se no ompeso be yi na nka nya dokono nko ene aburo enko we nye kokoba ene dede ba omu nyina omu ye krobofo emma ne toto no me ade wo fi a oyi atame sekan we di ade wo fi a no omu ye den se no twie ma wani na watin ma wani nye den enna wo enipa aba no wo nyewu mese nipa aba no mese wo be se wo ade ekita no be gie firi won sama mo aye mobbo ma be sore fa kwankyere pempem wom mese fa kwankyere ye den ya pempem wom fa kwankyere ne ndiyama ewure wom yam de bi wura wom anum no de bi wura wom ani no mo nyawu no yase so wo be yi a fa kwankyere face no anadwo de suma wono na asori a wo kɔ camp no na wo so wa sore na wo dini diesie mesi anadwo de suma no asori a wo kɔ camp so kɔ camp akɔsɛ wo kɔ gugu ani mase adwuma na wo ye no kɔ kyekere eka kɔ kyekere eka e de abetu adwuma nim kɔ kyekere eka ene nim gu ase wakɔ ekoto yare abrew maame oda won ede na waye anadwo ede na wadware ho na hwehwe sunsu mama ho na hwehwe wo hyebire mama ho na hwehwe wo nkrabie mama yesi bakataria dɔso me ehu kramu papa enti no hwe maame wudi eniama ekɔ social media echidia ene wo bɛka se hwe ni wiase o na so bi wo wiase wa ma wani anda wa obi de ses beda na wonan bi wo wiase
so yes here sika said ye sika ye di no ye wo counterfeit wo mu no saa so na sofo so ye wo counterfeit wo mu ye bebre wo mu ye wo counterfeit bebre wo mu wo didi e ko social media chi e ta sofo ya manfo aza asofo ye se ya ma me wo hwehwe wo hyebire mu na wo fi abayifu akum wo fi abayifu asew wo fi abayifu abɔ wo niam ato agu enti ma me sorry yesa no man twa bobuada sunsun wo ho nyame tumi wo ho nyame tumi ye adwuma na nkrofo bi na ababa frɛ mu so dia tie nkrofo bi na abafrɛ nyame dwuma nim obu a wode atopa na abafrɛ nyame dwuma mu obu a wode fasika bra bagi sika na abafrɛ nyame dwuma mu ayɛ bia meka wo yɛ sɔfo na wuti asɛm nyame kɔ kan ya wo so wo ntiate a wo mu ko meti kwa pai wo yɛ sɔfo apadwuma kakra si wani so na yɛ so dia tie wo yɛ sɔfo wo yɛ dwuma a ahokyere ɛma wo so told yes here wo yo sofo na wo ye dwuma wo bibi kakra si wani so na wo ya aho kire anya dai ma so you need to work wo yo sofo ya dwuma fa won sa ya dwuma because bible me ati ase sem ensa anya dwuma enidi dabi me kan kura kira wo yo sofo na wutie mia wo ye akame na sofo na wo ba pe bibi kakra si wani so so yes because that correction ama no aso be yes da wanya connection dodo na azan beba wutirim wo ba ko frefra manfa ye o mazan entu yo sofo apadwuma ge fadwuma kakra si woni so ma me adwuma bia eye adwuma ukuro na enya adwuma papa adwuma bia ye adwuma wonim si na wo twekra menya kakra ene me fie ne me yere me ma didi adwuma asofo no bebre enye no ene omode ye frakadam ene azan so fiasie adwuma asofo bebre enye no ana omode ye frakadam bia wo ye osofo a nyame ya ebia Wednesday na wo ya sorry Sunday na wo ya sorry a days na aka ni nyina no fa pe bibi eye osofo bi wo no mu a ono ne yire hyedem saa enanko a na omoda ene atopanko a no mubu ene awo so fiasie because no umu odem wo ye ya no de ama no wo ye ya no de asa no so fiasie ne so nka wo de adwuma kakra saa na osofo pani bi a me ko kan se osofo padwuma bi ya no o mini ya wasikum paseme de ono unti asia kwani worship because you software you need to work tete adifo no mo ye adwuma Moses no mo nyina no mo nye mmoa o mo dafuo ntu your software no akopa adwuma bi aye den aye na ne matimi aye den adane Eric o sere so tiese na meboa wo your software na wo mpa adwuma ye ne da bia wo hyedem atoro sew ne ba wutirim because no wo ni sika bia so yes no no we twa won so man say the wu twa be no wu twa mo say the wu twa be no so yes here enti no your software padwuma bi ye den eye so afro bebre wo Ghana hano mo a wo mo nya adwuma wo nya adwuma azan ena obi bia wutie me no a wo ne software sunsun wo ne so akoda no ma me pe wunshida enu yiye di akiri kwan hwehwe wodifuo bi a wo ye den na wontimi ntutu sa ne ma esa aware ye di aware wo nwale bida asha wo no wo be bosa ama wo yi ni nyina ayesi kantamantu aduro mo ye kwatwe wo yo bi a wo ne asofo adeda srawo be bi gina mate mu amokoko asofo no ho no mu a no mo twa no mo ho no mo fam no mo sam no mo tuetua mo no sra mo nye steady because no no asofo bi koda ensunsanso ye dan e wo ho ensunsanso bone e wo ho asofo bebre wo ho no mu a wo mo ne mo da wo mo gimu animu nyam wo mo gimu star menim sofo bi wo Ghana ha wo ne emma mako 68 e na ada de mimi nimu no di omo mimi nimu no di emi nimu no de ba 68 na me ye de minim na emma na wo ma da ni nyina no oji bibi firi omo ho emma no ma da ni nyina no o ma brabo ensi omo yie emma no ma da ni nyina no ade ekito omo nyina ye dai afiri omo nsa saa no ono no edi be ye yie aye da bia meka emma omo multiply ade o oba nyame bo ne se obe multiply ade timi nya ba hwo ho su yie wate enko wura wo dross ma obi a wate
onipa no so wo moa wakọ obenya obi ama na boa wo ba se wo wura wo dross ama no ansa no ade ko onipa wo yesunsun nipa no a wakọ ne na da no nitimi so no ka se wonye spiritual person wonye papa because say maame wata ha wo bi maame wata spirit wo bi so na wo ye sofo na ne lady bi eye makeup so taifa ha maame wata mani so gani ma so de dem saade ni be pie ye me wu so one sofo no twempena nitimi sa se wo sofo na wo so ye spiritual person no wankasa no nya papa because wo ni obi a maame wata si no so akoda dia ene wa bow down for marine spirit. Yes. Me right me woni na what me say ma woni na ho enye de esine nyina na sika kokko ai enye de esine nyina eni sika kokko wuti pupu a wobi di na ebia na ye totobi ngwan ana ka obi ana ka konkwan enchene ngwa wuti pupu a ne wa wobi ayeden edi mo woni na ho na niema ntimi ndane ma wo enipa ye no mo na mo no wo ma no mutwa ye ho sai ye yo de obeyi ni yi no ono no betwa ne ho akoji bayi eni bere sika na wo de ma ne na susa enti wo de wo kwaduro so wo kojimi wo kosewo ene wo bi kwabruchire pe ade a chin ya ne nua de ni picture nam akosuko ye wo ma na emi akosuko ye maintain nka abruchire wo no musuro no enye weyo enye sika o eye blog ice blog ne to free form esoro ebegu form hwie ma oni na wati misi anadwi baby biara wo picture eda altar biara wo picture da so a enye altar papa no wo shoda prada nkrante di akire wo bibia wo bo wudin a wo mo ne kwan papa so no wo shoda prada nkrante di akire nko ne so kan ye nko ifo ehwe bibi Revelation 22 atifa so ase nkwa so bontene ne nkwa dua Oso no kire me nkwa so bontene ni tie sa hwehwe oso wo kire me nkwa so bontene a ni tie te sa hwehwe firi Nyankopon sa ene ogwama na yinwani mu na bontene mfimfini na so bontene ne afanu nyina ene nkwadua eso aba ahodo dumienu ni sisie na esoso na aba bosumi biawa na dua na han na wode sa amanaman ni nyina yade verse 3 na tifia so se da hinwani da han o na da no muso bia ni hobie wo se da no muso bia nyadan eni hobie enti ya wa haban ya wudware edi yi musuo yes ya wa haban ya wudware edi yi baalok wo kan Psalm 51 verse 7 David say urade fa dwere yi me ho bone na me ho mfiri ti se suchirema na me nti anije eni abotoye mo nsem sa Wasminti anije eni abotoyem ensem hwe maame ma woni na wate na abrabo na ye bono wa ma wani anawa wo bi de sisi bada na wod 9 abrabo na ye bono wa ma wani anawa de kito bi baji afre wonsam ha animonyam ye gima ne ye wate ye di ye gima ne ye entimoni na wo enka Jacob ne maame Rebecca enkoji so nshira so ti ate enipa bi ni wo a wo mu kita nipa skin keke na to de mu ye mmoa kan ye nko osira muso biara ni wo biem na Onyankopon ni ogwama na hingwa no ne besimu wo so Onyankopon ni ogwama na hingwa no besimu na ne nko abesom no obehunu nanim sa bidi bewo ne ma emoma so nti wo wani monyama wo bi wa wotimi hunu moma so se no asore yetia wo because we hunu si nyame atwo ne din e wo moma so yes nti wo hene William ka kire wo hene nse hwe de Onyankopon no me no me ya de me do me no wo ewurade nya wo saa wate ewura ba bibia wo mo de obekọ no spiritual person bi wo mo de ba akoma no wo reject wo case no maami wo case nye too hot e ma watamfo so mbetimi ya handle enne nwumre chenku bia no bonefo na bo ye to bia no ma bo chenku to bia no mo ye meeting o mo ganke wo mo sore
omo chichere omo soma wode fa ha na anye ya no de afa ma me edwa na de soma na wate 12 o'clock midnight sorry wo so de mankoma de wo bo mi din de wo bo mi de wo mo ne kwan papa so no de wo soma ne ma bone se mra me so no se me bo me nsem se me bie manu a ena no wo ja ena no wo suru tumi ena no wo suru abrada ena no wo suru nkrante emfesi wom ebi nwura me papa fie ebi nwura me maami fie me manta mu ameche obi bia me ni di agoro agoro na ankoyie na ma twe me ho no pesi wo gu manim ase no pesi wo sem ewurade se no amen obi wo no ma woni di agoro na agoro na ankoyie na wo twe wo ho firi ne ho na wo baba be se wo mini ya wasikum obaba be gu anim ase because agro na woni udi no agro na enkoyi nti wa twe ho brebre ama so amane ama brebre ama amane nyadan emma nti mo woni nyadan na ho wonya me oye brempro wo breso no wo mpro da biara da wo ye krotwi amansa na nitwi fo man bia so wo bibia da wo bo wudi na na dwa wo mo ne kwa papa wo sura grada fire no wo sura prada dwensi tirim wo bibia obebo wo no madin de wa ye ne papa wo de bode etwoka na de wo so wo hu no wo so bonsam wo wiasem hata wada ne bonsam emra wo ni bie no wo kotokoto ti wo kwakwa no so kokota wo ko no munsuo ye moni na wate mame sorry bo wo mo so mpaye na onipa na confusion aba wo ne ntam no wonjai me so nya dan wonjai woni pa na woni ne adi agoro na nkoyie no a wo se ene ma yentwetwa so ahia mame edrum me bi dipache nkrofo bi firi wakwan wate edrum me bi yi nkrofo bi firi wakwan epono bi mu anto a epono bi mu mie edrum ne bi agya nkrofo bi ho loke wom tisi abonten ene ma beda no wate de wo se won hunu wusu ni pada no de wo se ne de won hunu wusu bonsa wo da no let them go edumre bi na Abraham ne Lot team papa mu adenti no Lot will set confusion onipa bi a wo set confusion na wo ma wunya wo peace of mind ma mi hwe ho free de ho amen wo e ka ne ko na wo tare from te sachechede da bia na wo wia wonanim wo mpa wo mpajaye wo mpa wo nkoso ewurade nchie wo mu nyina aka wonipa bi a waye ne papa a wo de bone atua oka no de wo de aye no ewurade mfa bi ama obi mfa bi nya no time 77 wonipa bi a wakire ne kwan na wo se ye ne wo ni wo hunu wo so bonsam da no wo sura prada nkrante bi akire enkrase krase de wo wure sunsum eto ade bone ma wo no ene de ye bo wure sunsum eto yade eni aduro so ma wo no simple wo se wurade de wure sunsum eto ade fon eto ade bone ma me so ene me bo wure sunsum meto ade bone meto ohawo meto amane meto musuo meto konanda me di dwire gu wo ne maso I want to so yeah woni na wo mesimma woni na wo ti haba we ye fe no otamiyewu wo se what time ya wo bewu what time yewu wo se what time ya wo be ye dan wo bewu nipa nye nipa ye bad nipa ye fucking wo jeja ho obesew wo jeja ho obeku wo wie wo twitoroku wo yi ase mesere wo die jeja ho yeah enkaso asofu aba wo mo ya zanti me de afi kwampo de mabre na dogu so mre ya wo ya daje wa home dogu so no o mre ye na wo ya daje wa home onipa wo pe wa se wo no onyaye de wo ya na wo ye me se de wo ya na wo ye edu mre bia ma ya da bia meka mre nyame wo be sode etia Fero ne nkwasi asem no ne Fero ekita bosom Fero kita beyiye enti no ode akwankyere ne face no enti obi bia na bosom na beyiye ha won age akwankyere empaebo ne de obebo ba enti mi won nokore de yetime kankyere ho de ade empaebo ne de obebo ba nya de ebeye den ebetimi won empaebo ne de obebo ba nya de ebeye den
ebetimi wom enti mo wani nya dai enna wo wa ma wani anna ho a obonefo no besee wo wa ma wani anna ho a ade ekita wo no won begie afiri won nsam ma wani na wo hwe enye gya wo ho uje gya wo ho a hwe ayeda bia mekawe ade a wo bi eye no enkoye bi na akoye bi ade ohawo ebebre wo ade amane ebebre da no obi mi hu ade bi wo Facebook sa ayi awo Nigeria no bi ko chiro ni din ye dan egu ne ho boso wonu so nipa no ko chiro ni din gu ne boso no wanya cancer yes Bobrisky and obi ko boy bi wo Nigeria no ko chiro ni din egu ne boso o ko chiro ni din gu ne boso no boy nya cancer wonu de onipa obi ye hwe wonu de adua na obi ye wonu boso ma sha obi dem wonu boso ma sha obi mpase maame ma woni na wo wate sorry wate ye ja wo ho ye sunsum nipa ye nimuniema enye ojeja wo bi besew me se ojeja wo bi ku he aduro to ho wo obi betu aduro ku wo obi bebo odua ku dware niema paniema gu nsum dware wo ko peta me ewe bia ne wosi afra prekese sa na die dware wo dware agina makoso makwa abre no gina so wo se wurade ade bia ye yat samakom awon pese ba makwan mu no me bona dane akwa mo so wo wi afa makoni kogu kwanta nan so ma wom sam me ready Sam 109 kan yenko am Sam 109 peta me ewu ni prekese wo siwe wadue ma no gina makokoko so anadwe de suom ni wo dwaro se wurade ade bia na bofo pani ade bia mo pese ba makwan mu ade ye bia mo pese ba makwan mu papa e bona dane me de soa wom Samwano ni wasema ye nyankopon mu wa no na abonefo ni nkontompofo bie wa na no atia no wode tachemato fo keka me ho nsem na wode ni tansem atwa me ho ahia na woni midi akonkwa oso ye dan woni midi akonkwa eni banyew hwe maami we ade a wo ye we banku a wo kanu wo tu ahoro we banku a wo kanu wo de odi begu banku nim banku a wo kanu wo de wodi begu banku nim fa mo ni na wo banku a wo kanu banku a wo kanu wo de odi gu banku nim banku a wo kanu wo ade a wodi gu banku nim ansa na waka wo hwe mo ni na wo na de bia wo bia ya no bibi hyase me ka no kora kyerɛ wo bibi hyase banku a wo ka no banku a wo ka ma nipa edi no banku a wo ka ma enipa di no hwe de odi gu banku nim wo tuntasuo ne niema edu odi aka banku no odi akosi abonten esi nipa emra bedi amen utatu twabonti edua na ya hwe ni yie wati ebi okoba wo mu nisim minimo bia odwade gu adiem no dia no aduane no dia manipa me in the name of say obeka bibi a kire nipa in the name of say wode be gigi sika ewo nipa ho abu sikanyi wanya bi amane unya bi nsu amane so ti ase wodi wo ba bisia nanim se bolega akomfem de wo ka banku no banku na wo ka no hwe ade a wodi etwe hwe ade a wo yansa hwe ade a wo yansa yewo ye ko mame sorowate na brabo na ye bono obia di obia nsamone Gana ube ye yadi ukun nipa just I say nipa ansa no ye meswe Gana ube ye yadi wan say obia wonye yi ta ne kekuru na koye on de wo ye banku
kakra we unnim no akoto unnim o no akoto unnim no akoto we de wo kumeti we mo amoto ibinsi ne nyoma idie obi wo hono ma no aye empihu anadwo no otete manipa di empihu anadwo woni so bi toilet na wodi wo bi tie fi ni wan wo ni wodi enipa nya wo man Ghana anya koro no aye bayi enima mienu pani di hini wo Ghana me se anya koro no aye bayi e ka no koro a kire wo bayi ko na so ti so se gom anya kuro no hweda no ye free farm ebe obi aburofu a wo ye no na obayifu obi atu fa frifia kosi burofu ni mu ti o hye o ma akate ayedai asi aburo no so me so my Ghana anya kuro no a eye bayi we eniema wo tetigum o himu nyina aka ho saa odi aka banku no kabanku ni wi a odi akosi kwan ho ama nipa yeden atetia yeden nipa tu aguso me so man Ghana ade bi ebetu aguso no obekọ akire no obehwe ase no na de egu ase no anya de ketwa oni na ho nya de ahire nyina na isika kokọ watin nya bibia nipa tu aguso na abedi akire na ye ano we afi ni Ghana for mu sese agrada aje musika wonyanje yazoti ati wajeja mukora wajamo. This is just the beginning. Told you ati onyamo an mo sore ko ye adufudi pe ko de kan be fam onyamo an mo sore ko adufudi pe ya free sashi Kumasi voter region adufudi pe bejisika president kura ajijesika president ya wonu ekuru ni nyina hye ne nsa no wachiche sika adufudi pe ne yem toti ase adufudi pe de wo to adufudi ade a sa ne de mam so ono ne frɛ mo se mo mra ho no wa so mo se mo mra so on so mam mo ana mo koye ese mo adufudi pe ne mo mpa dwuma ne asresre because mo nana no mo asra de sa fiti kwa me nkroma me so ya sma asra de sa abepisi mo abepe mo ne so ti ase ne honi ye bank e wa ye bank e wo se mo mra jisika wa ye adwuma bi ama na wo kokko jisika won nchen adwuma ba no ayama no wo na ba no na waja ba no wajeja mo so te agada jutu so ti ase wo nyanye mo de wo be ye mo no so ti ase wo nyanye mo de wo be ye mo no mo mpe no koreka wo man na yetimu no age ntro no mo pe no koreka obi wa wo ka no korasa mo kire na won kan obi obe ba sori obe ka dia waye ne boni a waye se wo njai boni no o mo nye o ma sori ni biom so de te wo pe bia be cheche sika sa oba e ya ye nche sika dia mo ma oba e we nya kunti wo ma no ka me nwale o so de ate me nwale o ye che kunu hwie adwen toda bia crack your brains ma adwen na anya dwuma body ne bre adwen no anya dwuma body ne bre so ti ase president kura na Akufo-Addo na Akufo-Addo so wo wa jutu ne je otere so ti ase wa be cheska wonu Ghana man no esi ni na so wakase ye na ye beda wakase ye so de ye be sore no onfre obi a se pawo pafu ya wo mu bire ni amanfo mtete kwa ho etere srade yi eka ye yofuo yi won frefre obi a krempo se wo be chisika ye dan ama wom munya hu no hwe na sikanti mo kwaso munya hu no hwe han sikanti no wa fasika na anyam sanka mo beba abu wa wajeji mu 2 million na mu 3 million o keka bom o di ase o keka bom Odbeton to masa da cham to bia nye di no bia ankoda obia nye di no bia ankoda nye obia ne frɛ mo se mo nkɔ ho maso odin mo mpa dwuma mo mpa bere bia ye dan abɔ ade asresre mo kɔ dobu sika o ma me kura si so no wo ye dobu mani ni bi eni mabu aje ka so check you
Uko busiga. Uko boho. Munya hunu hwe ran. Afeni wa mfa mamu a mo yewe. Mo bodua. Ebenya mu ankasa. Ho tiatie. Enema bi wo no mu a. So yesterday. Be steady to steady. So tiatie. Wa Christopher abananka so mo mpe no koraka. O mpe ntro. Da bi e twa mo ntro. Oba sori ya wo pe bibi ne nka sori die. Ye kokobọ mpaye. E ma ye kra ne ni pedua. Na ade bi a wo benya bi a wa sori fie ni eye bonus. But the Christopher aba mpe no koraka. Agrada. You 3, you 4, tot yet here. Dear, that obey all 19 be a mucrampon. A best, not yet here. Moko go baby, one yamusa come back. I'm sorry when I can't come uncle. Tot yet here. A month for moon maonent. Monco, Mamma for a cramonco, or a castle of bread. Nothing a yon and a bread or coda, or castle magic 3 billion. There was for the 3 billion. Oh, mamma, or 3 billion. What yet here? Or castle magic 3 billion. Or castle magic 3 billion. What's for a cop? Or castle blabber bomb pie. No, what brabo bonnet now or bon jag. Then Yami won't share one cow, sudden quad that. Not the other sorry. Every wood there, my quad that. Or castle magic 3 billion, dear. Who could you 3 billion? Who be a year, Jayo? Tomu ko je be yi am because ya mo bra be bom futura ye dai agu yeso tu ahunu munya hunu hwe to do wa no am wani aye den ada ho na ne ma ye den adane onipa wo ka no kura kire wonu tie no kura sem ne fa no kura ne bo abrabo na no ne kura aye duro no kura ye nkwa no kura be sawo yare twie ma woni na watin woni na wa ma woni na obia ye desperate for money kroni susu mu aye hye into you obi be ye atayiwa oti ate obi be yiwu mse Ghana anya koro no ye be yi enima mienu na ewuli o man nim anya koro no ye be yi enti ma woni nya da enna ho Oba ya hotisen ya papa bi wono so otiemi all the way from USA mechia USA fu nyina odema nkoma enhiro bibia ne basa yi adom nyame ode na basa ma Moses eyi edom kase esrem se jata nyame owemfo we maami we yade a woyi eya beisam passing ka ye bo bia so mo fun so enka wo setuturo to diate enka wo setuturo kase pa wo setuturo kase ye di niyama hu abontie aduane a wototo no be di niyama intini in the name of edian no de saade ne saade ne gum in the name of edian me say in the name of edian na wo pepe saade na yede egum me say wo betimi dware egu adiem no de ye duane no de amamanfo ma edi said obi jimi wom wa jiji wom sika ye de ye firi wom nsem said obi jimi wom no ni bia deda hwie ma wani na ho wate me se ma wani nya den enna ho eniema anko ntiaw hu chia odifo bi na wo ka no kora kire wa ye bokoboko ne di nachi na wodoma nkoma enhyira ewrade nka obi bia ho eni basa yi adom nyame a wode na basa ema Moses eyi edom kase esiremu se jata nyame a wo so ne ho a ne mala matudu ayeden ayira onipa nyewu da bia meka nipa se wono unhunu onipa onye nti aya asuro nipa wate wan suro nipa unye yeda suro nipa na esuro de wo ben ho wate na eniyama ntimi nya dan enkoyi fa me ko Psalm 109 Osima ye nyankopɔ mu awa no na abɔnefo ni nkontompofo abie wana no atia wɔde tɛkyɛmatofo keka me ho nsɛm na wɔde nitaasɛm atwa me ho ahyia na wɔne me di akonkwa wɔtan me de hyɛ me do anamu na me de empire ara na mɛbɔ ɔsebe de ade empire ara na mɛbɔ na wɔde me bɔne hyɛ me papa anamu na wɔkyiri me de hyɛ me do anamu for ɔbɔnefo si ne so na ma Satan nyina ne nifa obu na tan a ma ne nifo na ma ne empire bɔne na ne bɔne ma ne na isa na na adwuma na obi mfa ma ne ma na ne awisia na ne yere so na ne okunafo na ne manchi nsrasrade ema won firi amanfo so nkɔhwehwɛ aduane ma opempensi
odiifo nsanka de owo nyina yes nto bibia na ohawo na mane eda wo so no kopeta ewu no apepere kese yesi taame ewu nyame so ye prekese jama adum fiti krotia no ho ade afie wo a wo pepere kese haban fresh no menye bia ma wo because ya sase na yesi prayer camp wo so no prekese esi asase ni mfini prekese nto prekese haban a wo de ebra no problem wo dware prekese haban ni taame ewu haban a maami wo dware no wo gina ade so wo be gina maku makoko makoko 21 we gina so samsa wo be wridi aye sam 109 uwia wo gina so awie no wo dwade awie no shatare ne fa konkwantanan wo se wurade enkwantanan ne dwa na dwa honhom nyina ehia nti nyame frɛ ema Ezekiel frɛ mframa efiri nkwantanan o so domankom tumi bia na osode tia me ompeme nkoso ompeme yie no papa semi dimako igu kwantana ne makoye ya made ye ya nto no wo ye nipa amane nto no wo ye sunsun afa koma no bebi bia da mi hira obi bia wakechiri mi hira mi yie die me nkoso no pesa de ye ya bra makwam papa me dane makoyi man no wa wie no baba beda na eniema ebedane odomankoma enhiro bibia ene basa yi adom nyame a wode na basa ema Moses eyi edom kese esremu sie jata nyame owemfo no the great Metatron no omu awate ade bia a wo hwehwe no ene ne nhira ene yedie ema obibia abusia me din the war prophet Gideon no for you esie dodo na fe modum jata me otutu jatugo eke osofo padwuma biye wuchire mi a mesoso metan ene den yede sasa yeka sasa ediene sasa onipa bia wo sasa ediwachi esa wo sasa ne ediwachi ne ayeden obi de ne nsa kanwa wo sasa ne kɔ ne so ɛkɔ ataaken wo enipa bia na ansa na wo sasa be yeden no ade se odware sesedua soso no ɛno ne yede ye asesedua awon se eyesunsum adwa ɛno aya na mpanifo yeden etena so no pepa cho ma menkyerɛ wo sesedua sese ni any dua mame kuta quotation sese edua we any efe ni dua sese so fiase sese ni dua ni enti obi bia wo pese wo sasa den na wo element din a obi intimi nya wade spiritual realms no maame ko pese sedua eno na tete mide mu no adifo no ene ahemfo ene enipa atitiri wo no edigu nsuom edware wonso bi wo honom a ni bufu yo de ne nsa bodan ya ne wayera unya ne biem me pa cho ye dua wen sese edua eye very very powerful and great sese dua ene edua sese dua no won sese dua wo bible mu sese ni dua no wo bible mu ene ne de ye asese dwa ahemfo ene atitirifo etena so country bia wo na dwa Ghana de na ye asese dwa inti dua sese no eye very powerful papa udi dware a ema wo sasa no eye ten ema wo aura eye ten obintimi ensori ntia wo obintimi enhihye ne mabone emfa mawso abusia ye bre no ayebre ena medo isi odomankoma enhira ofo pani Metatron onkoma wate onfa umfiri adum enko adum onipa bia wonpe wonkoso a eka ne nko wanim aguase eka ne nko na de kita wafiri ne nsa no odomankoma entua watamfo ka so mo hihye wowu a ewade na ne nkwa omo hihye animguase a odomankoma enhihye ne nimunya Joseph kachi ni nwa no mo de mo dwen ne bone na wonyame adwen papa erade nhira wate obi bia wutie mo platform yi so nne ade bia ka sese odomankoma yemaw na wani gye no misre egu kraso erade nka ho ontua watamfo nyina aka oma yare ye ne eduro
ɛna ɛnyɛ watamfo wate mframa mfa yareɛ mmerɛ watamfo nsuo mfa yareɛ mmerɛ watamfo nnua ne nhoma mfa yareɛ mmerɛ watamfo wɔn home mframa ɛna ne wɔwuo mframa ɛma wɔn Awurade nhyira wo wokyiri yɛn a yɛsoso yɛ time ɔdɔma kuma nhyira bibiara abusua yakram meba maame Yosayola wotie me all the way from Netherlands me cha Netherlands fo nyinam ba ya Yehua nhyira mama soso etie me from Germany Queen hot sing ɔdɔma kuma nhyira Oduma bay foja the warrior prophet Gideon for yes yedumeno ye nyama kriya seko the warrior prophet what's in the draw say what crab what's in the qua what time no quay all of you said that man in my name for no was in so my son about 40 now catch no what is also concrone what is also concrone say dear what is also concrone any other way I dear crown now what she say Prophet Gideon for yes, I don't know. The warrior prophet, so go question him. To me, not send him. On the edge of my one him. It's the Bamadiana chipping in way. No more. Then I respect. Then I went to. Then I drew my back. Then I worry back. Then come to a mother. And if I can say I draw, that's when you draw. To me, then I change me to me. Oh, man, it's would you bring one when you're Tiamu? It's Yakika Fue, but come on, Muntum, woman of Wasi, that's also go Corona.
ọ̀dẹ́ni